Arafo ye mamu nyina akwa ba edem be NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO na wage so de ama me se yesane no madwemba ekwa so ye tena se ya munim se ye bota etitu edisi ye ni so mfinsia mpemienu ene aduonu emienu a ye wura bosome enkroma ye bo bosome enye sibroni kan se September eno ene ye wura ma ye guso a ye akọ yanimi ye se mbo se afi ye ntoto ne ma ase ye nya ne ma ajeje mu ye begina ye namro so pampesa abo apapo ne agina ye na so se subontimu koko na afi Babia amamre amane atete afutusem abakwasem ehye a ebinum kura frem be ya amanwasem ni nyina no ye de nyina ebebrem eno ne eguso a ye oyeye sese mamure mfi we yebeka se we NYANSAPO series to so saa ye yi mamure ti o hwe pato ana no hwe pato ya sa wonte ase eti we no na no ne ye hye ase se ye sua FEKUO awodo wa Asante memu madoroma mo amodi ka amoni di ache ne de mo hu se ye wie ekonti ye wie akomu na de hini ena ye ba ye be hu adwuma ye nkwai ne yenkom okotorija akwa aba kwa me no ananse dodo ananse owo dodo nanso wotesoro yenkom na kwa aba na afeyi no ye ne metoa enkomo no so kotorija be me na ananse owo dodo nanso wotesoro emetesoro kwa me eja ye mo kwa aba be NYANSAPO kasa mfonyisi je usu ebru na wumpom te sei adomara kwa na ho ye pa ye do twedi ampanse ame Kwa me no sese no wa yese mpanyin se ye kama funi ye kama dampan sese edura manfo so ane aka ya anom ene de wono ena ye dwane ya ba beto na wo kire yen abasem atetesem mpanyin sem a efa FEKUO hu nenne de ntia ya sa atwe ne bi mu a ya ba no se ye nwie series na FEKUO na ye duru pa 3 ye ko NIFA FEKUO so na NIFA FEKUO no ene ye ba ne abesua ho ade NIFA de se mense NIFA nti NIFA no etese se kra na tie nti yenko na afi yenko bisa na yenkire mu nso ho ogotorija eja se de ye betwe abre mese ye betwe abre na adbeche ne atiefo nyina ye pe bibia tie yasomi ye chin a ye pa de nso asua Idrisa bia na makai omene dadoa papa panyimu bi na odi akwane abapa wo manhia eduro na wo wesana no aben sama kirewa wankasa yembehyew no nimde wakwade one na ejis kapa peace fm ebi omo bi anya memfa wo mokra no nsie ye na yesi bi konsumu amenam Akan Twi ye mi konsumu amenam mi wura ba na Akan Twi yade ebisai kwantwema ye bonu dondo ekuoku ne ku nduru yade areho bi abafie ye adwoguo onim da bi onim die mu waja ma adwoguo ose kekan mi hura no eche mi hura no na agina samando se nsia yawe adwoguo bu ye waja majanka michi kwakwa mdansa so waja majanka kekan me hura che na agina samando se nsia yawe adwoguo bu enyom na sinie de obi yade ye hwani asa ne yade me ko fie makopa duro bi ne yaba wawu o konso waja madwoguo adwoguo ni ma de kro na no me to sa na obi se na ate ase na mse da bi wase hwe aduane ayedi ama ade ache so ne asa akofa edi ni friends adwoguo se wo yade ye no na me didi me pedra bromaje asi ho ese wawu aduane asam beto ye de anura me di ye na se mesra mo amoka fufufunu no munya aka ade ache so aka nse ye adwoguo nka fufufunu bi me fufufunu titile dodo oka fufufu a na wasante ye no kure so ya aye eti ye adwoguo fufu ade ache so betia aka no so se adwoguo aduane ade ache so na fufu anya aduane aduane na ede yesi ye konifa ne ye konifa hwe Asante on de bia na mekasa ade chi Asante ade a chi Asante ne sei mo ka se ukọ history me history ye frame bi se civilization abakwasem ba se enitie enibie ukọ ka mo se Egypt ya no mo se ho na sha ase frie Mali Empire mo songa ne de ekeka Asante so ye ni ate pa ekun mu nhyehyeye
Yes, she said nipa da ho no. Kontre ni akwamu yesemiti a. Adonten ye memafu no. Na nifa no nso so mensa nifa yi na menan nifa ne mebenkum so ye. Enti nifa no se kontre ni akwamu kuko straight. Na baro ni abontemu pia no. Bonse nifa nso so adom yefo no bi so efri heba. It is oko military obeka say the left nifa mo kan say right wing. Right wing commander no so call right wing. Okoko ho. Na left nso okoko left. Etidi he da chesa Asante ade anche ha. Kede na beba say ntokwa bebiri Asante di nkodim. Kuma pem beba no. Nifa FEKUO. Nananom eye ne kama. Na insu adede debu nifa FEKUO nim. Na mechiro mu. Chire mi mu. Ani se nifa FEKUO na nya Asante fo nkwa na te wode. Ayi Asante hina himfie. FEKUO ye nifa no. Enya Asante fo nkwa na te ho. Empempi. Enya mwanwa sanse ye nya banda ehene. Obe. Banda de osuma Asante. Yo. Osi bibi kire kro bia gefia nwoma mpasati kotoko hene. Oh, okay. No te kra ne bra nwoma so. Okay. Owo awia owo ade no. Na ene sei. Nifa FEKUO. Asko mampon hene. Ene FEKUO 3. Asokore Mampon. okay Anabo ati ansa de brasko mampon hene kumasi nifa hene eja ona FEKUO 3 okay na ono ne efe ne ba ko odi afa no no nkwa FEKUO no nkwa na etim no bi anka ho akiri ene ede nkwanta kese ekoka ho ye de chem so koka ho de chem so hene ene ede atwemafo ase hene so ekoka ho sa FEKUO no na emu ena fansefo hene o KUMASI aso kasa FEKUO no anka yedi Asante sema se bi gusa bi so anka fansefo hene fa ho bai otokwa hene se da bi enzema hene koka ho enya agrek enzema o mehu enzema afo hene owie no se da bi kwawufo hene usuko chem enti sa FEKUO no Asantefo na ewom asko mampon nkwanta kese de chem so na fo ase enzemafo hene suhyem fantefo hene hyem na kwawufo enti Asantefo ye na debi ye dwe debi na sa hankwa na aba na ma ye wa atenga junction ye opese minkunya ye won fanti Newtown ye sa wa ahona fanti ye wa anwa fanti ahona ga so ho ye wa anwa ga Dagomba line ye wa Dagomba line Mozi zongo Sabu zongo enti se wo ho enti sa FEKUO we de na se be ka se FEKUO we de nana no madama framan frafram miensai enzemafo hene infantefo kwawufo hene kasa FEKUO no ewom so me ya kanfo de ne nso ye ka Asante a se be ku na nka kwawu na ka ho na enzema akora de enuane wo mo enzema akotoko na fantefo nso ala enuane wo mala ti sa FEKUO no so ati ase ti infantefo ha iti anka akobroni ayi mu a system of governance e be ka se infant ambassador to Asante yeah that's it na chese we mu FEKUO ndie eto mo nchada no so sa mapem ko se de wusi kan no kura na nka sa kore mampon hene nko a ba ko di afa wono nko a ena na chese owo mu ena opemso nyansam ni nimdiem ene ni tumi mu no wenum ohu se fantefo hin ankasa ye nuanom nye hon enyo no was one abekaku yi ho owie no ene okwa mo bepo no so bepo no ukowu ene ode wonom so abeka ho mo afi ye nuanom nzemafo nso kenkaku aka aba abeka ho oh ala ti ase Matiase enyo eti we mu nso dwumadie titru pa ne sei nifa kane ane ekokon se ne ekokon omukoko nifa no omukoko nifa emema so no nene ekon ni ho eti omo musugu anim defo so wo ho pa
asko ma mpɔhene architect uko ni kurom a ɛhɔ de dem sɛ you know kuro bi so asase no wa yɛne kama ɔbɔ adwuma nkwanta kɛse onim de sɛ ɔmo na primpunto de ba Asante ti wo wote hɔ wo sɛ ne wan yɛsɛ ɔsoro ade yɛ fokora nka akyekyɛ de wunto bi ɔto wɔ hia ade kɔtena akonua so na akɔgyina baabi kasa ti ahemfo ya so wan kasa yɛsɛ ohu sɛ nana NIFA no FEKUO no de sɛ mekan a yɛnya asɔkɔre mampon nkwanta kɛse mienu de kyɛm so miensa atwomafo ase enan ɛna amfante hene enum no nzema ensia kowu ɛyɛ nso ketewe sew ɛna wo mo sɛ kunum enti sɛ no sɛ ye komansia ne yɛ ka sɛ NIFA FEKUO asɔre a de wo sɛ bo bia ati mu sɛ saa bebe kan sɛ kuro ya mabobo yi nipa ejina mu de mo baaso yi wonom na ye NIFA FEKUO enyo emprempre bia nka ho enso ya baby bia nka but me ye ka say me pese nko bia ho say me nka Asanteman in general baby yigina KUMASI yenya nhwiri kwa Asanteman kora tie no cho arefo na kyese NIFA FEKUO eno nso ho adesua na yede aba no nana amyehu se ubenifa se de wo sha se odi fire no konteni akom wa se ye nipadua kra na da hwa ene tire na wono ba nti bon se NIFA nso ko no nso eka kɔ NIFA fam hono so no nso ehwe se de be ya enema be kɔ enkan enu nti na Asante yenya Asante kɔtɔkɔ yesi ukuma pem beba na abrofo no kra yi wo nwanwa udi tuo no ukun we no be wan se hrum afofra sa be gina wo mo hye kon no se dame a yeto yi ena wo ne abrofo ekon yi a Asante ene timi ne broni kokko te gina ye ekon ye di ne so nkonim enti se ye hu mame sisi so biem na afei ye mfa ensi asokore mampon hene anase asokore afei ko nkwanta kese afei de kyem so ene ye wo atwomafo ase afei ye wo mfantefo ehene ewa Asante mem hanom anase KUMASI a wo gina mu ewe NIFA ho ene ye wo nzema hene ena afei kawo hene wonom no mo ka bom emre ye from say NIFA FEKUO ewe na yedi NIFA FEKUO no nso yedi besi anom na yama munyina mo ene hwe edi ni se de munim na abusu apani owusu diomi Denti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumonim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa da woro ma ntoma ye fe ni din de sey ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi akyede na se kofi nro ni ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya